Wakoshe kwan baye no ne na wotwe no osi dawuro so kire ne manfo ne se ono na dom ahene ne kasa kire ne manfo uwo kokofuo baako a usika 10 million uwo kokofuo mienu a usika 20 million wo wankafu a usika 10 million wo bayire na mesere rade se omi na dom ahene ni na ompentem emfa adwato mu odin ne acho pamra ganafo se dom se de ebohima bi kasa ye no musuo bi se wiem amanya bi se wiem oha bi se wiem eboromai mo so ni nyina na mo kasa nkire de obubomu no so de musuo bebrem odo ha bebrem na enye yewura otumfo ne mpa asem a ana otumfo kasa sa santeman ne asante kasa afo nyina ensori na enye okon Ghana nkatokwasi o ade na dom ahene ye no esiremu a katokwasi voter region katokwasi ntiam ye esiremu a nkatokwa kase asi kanipa awu no Ghana mampanyini nana ahobrasa ne diemu ade na ode musuo no me ebre wo man doma ene na wondo wo man doma no na wondo borofo ana ade otan titimu ene yaw anya biribere ebese eboromai eborokasa na bono kwa munya ba ko entichemu Ebusie edini yesei eno wan so TVGH edini yeso TVGH ya unya subscribe channel subscribe se no like no comment no share ma hofro so nya be de ahwe edini be no aba akopɛ wo sonfo kwaku Alaska eno ya na matena madwam yi matena sese kukuro matena se kunkuro ebusie mesɛ ma remfi notification bell na bo no click siso se ma mate notification bell na click so say ma daroma click so say na be ya video tuma obenya hu na obete say krom na wahwe ama me ene bio me ko he me sa wo bono membio I dey bono town dey doma na doma hene nse ba o ode nsembe ba papa ode nsembe ba youth bi e wo bono memu bi akasa youth bi omu free bono mem akasa enye obi a wote bono mem nko na so wo bi a na sebe omu nyina aka be sebe be kasa bono kasa bre kasa wo no obi won mu asebe ofiri ho pa nso kasa na wonte saa na tie ko obi won mu akwa so wo besua kasa wo be kohin wo be den wo besua bet ukrom kasa kura wonte obi o ya wo no krom pa kasa kura wonte saa na tie osua kasa foforo na ubeka se yente me kasa ase me kasa nye krobia na usua obetima sua kasa chinchira twan so ufiri wonte wote wakasa wo ene se video so me yi ache obi obeka sa na onye bunu ni onye se no wahye de kasa da bi ensem bi ekoso a youth na bi asori ahu se eniem adonado ma ahene eye no enye ba mu ntimi nka because obeka ibedu watan na na wo se obi yesei ena wo de ompese wo de bekoso ibedu watama kan semani kwase ka che be kan kire wo nipa no enti no so far no nkofo mpese wo be kasa afa nsem bi ho but isi ane ma na do mahene ye emme wo mo ba emme wo mo ti so mashase yi nsem pie omu yi nsem pie first thing yenko yenua ba akoso wo si obeka no kura kire na adoma ahinkrofo a omon kan kure na so omun enye nkontompo sem no meye ena enye bi no me katakata so a omote wona na dom ahini bo dawuro se obekọ akọ oso ofa ase kan dresses wo kọ afumu ko yi afumu kwan na wo hene na dom ahini anye bia na wo hene mu ote akunya una ko yi afumu kwan se sebi predators wa pra krom nyina pre wasiesie krom ase sebi ko afumu apra krom wasiesie wa kama sa ko yi afumu kwan na aba ayeye we die basa na ya aboroso basa ntwa yie na wote akonya so akonya nya akonya keto a wote so ansa wode yesa na manema no tisabi kuro no emrante anim emrante ni sebe doma akrom yenti na omutima boa mu akoyi afumu kwan yenti wa hwese kan ehye warranty buru se wo kwa akoyi afumu kwan na wa ho ode sempa na obetime yi afumu kwan akoduru enye bibi ne wotima na ode kwa afumu akohwe ne ma nke di ade ne nkana na obekwa akoye yesa kwa wi afumu kwan
na kwa menti mpani nsɛm na sɛ wo hene afase kan sɛ okoyi afom kwan wo afom kwan na sɛ kromafo no fom kwan na okoyi na yenua ba ne nsɛm a wɔka no wɔka nsɛm no kyerɛ sɛ ɔmo wɔ hɔ na nanadɔm ahene bo dawuru so wɔkoyi afom kwan na okoyi afom kwan obi elim sɛ nanade okoyi afom kwan sɛ ɔkɔ ya sɛ na ɔmfudie farmers na ɛwɔ dɔm ahen kuro ne ɔmo dɔ fuo no ɔmo dɔ cashew ɔmo dɔ bɔɔde fuo banti fuo ɔmo dɔ wei ɔmo dɔ tomatoes ɔmo yɛ wei dɔ fuo bia bayere fuo wɔkɔhwehwɛ obiara mfudie ɛna mmerante di n'akyi wɔkɔ wefuo ni me de o ni ayɛ ma yɛ ndwuma kyɛ sɛ wahwehwɛ mo nantim ahu sɛ we afuo nie we afuo ayɛ sei we ba ifo ayɛ kama we body fo ayɛ kama we adua banti kakraka we adua mo we ayɛ sei kyɛ sɛ enuane ne ma nipa kroma aduane ne ma yɛ ne nsase ekuta mo de dɔfuo ni sa ne ma no ɛbro adwene ntiase yɛ so sɛ nka ɛfɛ kɛde na ɛfɛ sɛ sabie wo manfo ɛbro mo bro mo mogya adi ɛyiro mo ɛyɛ adwumaden ka ɛfɛ dedo kanana ka we kura yɛ abosobɔde ma wo mo ɛyɛ because yɛ tibi sɛ wo taa mo musika sɛ mo mfa mo bosia sɛ no interest sɛ da wo kyɛw mo so mo mfa nkɔ yɛ mo adwuma ɛnsɛ me tibi ɛfɛ ɛyɛ wo yɛ ade na kɔba ne sɛ ɛna sabie after that no different agenda baye agenda bayi na omeka obeka sa agenda bayi na free afom ho bedru fia pe na omo yesi dawuro so announcement ye content ne ye kan dawuro ye bodo kokon na do mahene na wose me mfa nsem ntuma nim o dawubo ni no eye wa wo afuo se ya o asam me kan na do mahina ma sebi dawubofo asi dawuro so abomu se isia no efiti eneko wo afuo wado afuo wo nantwie afuo ubetua 20 million wo do bantifuo ubetua 10 million wo dua we ubetua 5 million wo dua ubetua 10 million wo dua ubetua 10 million we 20 million 30 million tese nanado ma hina gege se mobrofo na omwo kroma krum no mo bre omogani ye atuma no wa gbomodin di nyansa kwa bi foso wagege obi asika kakra 10 million 10 million 10 million 20 10 million 20 10 million 10 million 20 wa odo body fo nyaado afuo tomatoes fuo ubetua bi nya me kon domafo na baba wa bi ne o chechinsi wo se the year 2024 na saade ne si here na afe ne ntem o ka sanse we nyina ne se na nado mahene we ka se propaganda na Kofi Adom no ene obe kire ne se na enye propaganda na Kofi Adom yiwu na wo ankasa propaganda na wonti ase ya na wo ankasa wo manfo krampo ne se bi mo adofuo ya o manfo no mo bread do no mbenya so bibia mfaso bi no wo gigi obi asika wo nchen gigi obi asika 10 million 20 million 10 million 10 million say anyama na make video na ekam video mehu na make ya tese me matibie ni video mehu na me kan wasem te mo tie nsem na ge baba wane yeden e kan fa na ndom ahene no enti no kobase ne za kwesa na asani a wokura mu fo kura no wumia wo mo wo tan fa ho die so bet e ba social media so dia na sabie wa beye se wo ye bofo wo ye han bofo na enya de sa e ba ni se na sabi fa akuafo sabi mu se na munya omunfo mu nima wo gigi omu 10 million 5 million 20 million media minim se bia entesa bet entesa de na enye entwaye kura na ezo we betra se adwena mu se sika ode ma omu wasa afa nyansa kwan so fa so agegene mo na ezo wa shu keshe adwena no ai we ga keshe boys wa shu keshe adwena abusia yen kasa kese yen kode nkotie baba wa no an yen kotie baba woni nsem o kan ye no yen kotie mrazie ba ye won nsem bi obesa de kan wa mo wotie bi hwe domani bia no so wo ye benyansani a asem ya me kan ye ntro na mitwa to wo ne so ncha ntro nto ne so nye na doma hene ye nyam bransem bi aye last year 2024 ni wo mai for ye wo ha na afase kan asha atade asha Wellington boot okobo afuom kwan
woko se na woboa woko hwe yemfudie wokoduru wa hwe obi a mfudie a wowo woko hwe kwan ne baaye no ne na wotwe no osi dawuro so kire ne manfo ne se ono na doma hene ne kasa kire ne manfo uwo kokofuo baako a usika 10 million uwo kokofuo mienu a usika 20 million wo wankafu a usika 10 million wo wo bayirefu a usika 10 million wo nyaadoafu a usika 10 million wo nkunumafu a usika 10 million wadua cashew a usika 10 million he wo jiji mobrofo ya wo mu de sekan ne aso epedi wo mu no mu mabedi apebe wo mu no mu mati beto no wo fa kwase ebuo ni propaganda na wo ka se otumfuo na asoma Kofi Adoma nwanwani na ye propaganda na Kofi Adoma eye no wo propaganda na wo ti krom ho a wo ye ne no na me kire wase ne hwe doma ni bia no se wo ye benyansani a asem ya me kan nya ntro na mitwa to wo ne so ncha ntro nto ne so nipa ye fonkin onipa anye bibia onipa nsa hwe kura onipa anye bibia onipa ye fonkin onipa anye bibia etimi bewu eje wiase ni jiye ho entimi beko agosa asase etimi bewu se nipa ye fonkin nipa anye bibia so tinsem na ga ne kan no abusia wotinsem na ga ne bibi su kan no kire se asa ye ga ne ya woni mu wonka be ye ne ya sensem a ebobo bane ni me koso no ya no nando ma hene guso e ka propaganda nsem no ene ma wo kasa nsem no api abusuya nso ho a youth ni be ma baako brother baako nso firi burumam wonu be chire ma mo sese ni nchi nyina mudi ade nyina ho nom firi burumam eye do ma hinkuro ho bi o se sabe ebunofo wonu kwa mse nya burumam wo firi do ma hinkuro o firi bunu osi youth aba o katsa kire youth ya mo do ma nyina se mo amasori a mo koma na do ma hine nyina mu njai entokwa mo koma na do ma hine nyina mu njai na do ma hine wode ye na ade because sabio sabe ensembio na do ma hine ka odwene ko akira ya ne faso bi enso because propaganda nsem be kan ayi obi abaye program ma wo ye wo de hyekonkron wato nsa afre no obepra ama nani anya problem nani sai nani befira ya wontimi nya adwuma hu ade nya adwuma ma hwene yere na busua na so obedi ma be kasa propaganda na person kire sai enti sania aye Kofi Adoma saa na wo blogger kro na wo kabi ma na do ma hene no item bia wo so na wo koma no wudi atam unya asem a onfiu saa na beto sane beto ese ne onsuo ye saa na owia beere ebeye wate ba de bo tachi no de bo ba da bi aba ye de bo tachi kwaku tachi no de bo kwaku ba da bi sane tie ntia busua minua be ma no wakaka nsem bebre wonso wa kirekiremu se wono de obesere youth no se ntokwa ameko edi eni ma mo kuma do ma na do ma hene do ma no obia na santini bi ni woni do ma hene wo problem da santini bi ni woni do na do ma hene e wo problem pa se mo problem no bi ni ho na do ma hene ni obe kan sem bi na akanya boys no na o ma sori atie na di na tema kan sem tie no abuso ye ntere ye nkore nkotie ye bra na numa to ne ye nkore nkotie ye bra numa samra na ye ba ye hore be to so mama Acha obi awuti mi. Acha nanom mpanifo. Acha o mpanifo. Acha mame mo, papa mo, asofo mpanifo. Obi a obeti mi video bibia. Mesra rade. Ehunu mu. Ane ne ntiase. E ma na do ma hene. Asem wi akoso mi platform so mi nka bida. Kakra mu tie mi no mu ntie. Obi a ntwe ne ho free. Na do ma hene. Ane die ne nsam kan fa otumfo. Obi antwe ne ho free ho. Some youth president no. Some kate youth no. Youth are more bloggers.
munya hweye enya Kofi Adoma ohu ode no bo na Adoma hene no asemato no blogger bia ode ho bo na Adoma hene presenter radio TV ya hweye obi biara o boase na Adoma hene dwumadi odi ebe trend wo social media fa Kofi Adoma asem ni si fa example fa tu ho fo benya safo yebu ni be yen kana sem ko sa bobi sunu ka so le yen so e so le free yen so me ka sama chero me ya me no ka sai abusu bi wo bono on sa me kan wo agiru ya santifo ayo bono me ofa akonya so mutumfo on sa me kan wo agiru abofo bebe e wa santimemu amuti otumfo anim abusu mu bonkum ni fanyina ya akonya enya hinie na adea ina Adoma hene ye no musuo abena na Adoma hene na Ghana fo mu ni mu a mfa Kofi Adoma de ntumofo on se Kofi TV na no tenya so be promote ebono na nipa say obe topic of ebono a odi asante atotankuruam na obi nka nche se de wo ye no odi tribal war nditi mu ba no on se oye na de opese ni banyam na one otumfo epre akansi no on de kwesi ye the most popular nipa oye juma media mu a obetima sell ni din no on so ma sacrifice nani na Adoma hene enke e kan sama kire wo memma obi bi oye blogger biara emfa no na Adoma hene ya hweyi Kofi Adoma de enya afutu ma wo Ghana youth mo ntwe mo free na Adoma hene ne otumfo nsemo de bone oyeti otumfo nya ne bone o ono ne ne ete ni nton e na watira so okoseti otumfo nya santeman nya asante region kwa bibiri wo bro me asanteman na me kire wade Adoma hene konya tese mampo hene konya Adoma hene konya tese kontanse hene konya eyene papa kontanse hene konya mesere wa utie me na asante wura ti mesi asante wura nka asante region asante wura ayo otumfo setutu ono na konya no ye mfe ohene o ye fe otumfo ba eba na Adoma hene fe Doma hene se de wo tepa hene ye wo atwema hene Doma aye hina oda foko bia no Doma hene aye hina oda foko bia no se de ba ntema hene da no ba fo da no foko ano no na otumfo de wo ya asante nyina asante wa asante rugi asante wa brumu asante wa bibia wa Ghana fa na bia so to be defo controller ruler ti ya ye Ghana youth bloggers be sramo more things is about to happen around yenana Doma hene na mesere rade se omi na Adoma hene ni na on pentem emfa adwato mu odin ne a chawpa mra Ghana fo se Doma se de ebo hima bi kasa ye no musuo bi se wiem amanya bi se wiem oha bi se wiem ebo mai mo so ni nyina na mo kasa nkire de obubo mu no so de musuo be bremo odo ha be bremo na enye yewura otumfo ne mpa asem a ana otumfo kasa sa asanteman ne asante kasa fo nyina ensori na enye okon Ghana nkatokwasiu ade na Adoma hene ye no esiremu a katokwasi voter region katokwasi ntie mi ye esiremu a nkatokwasi asi kanipa ewu no Ghana mampanyini president mama se president ku fo do tu ho na mo a yewura mama me se tu ho na mo na asante fo dem pam wasem ene pam ojasem na sunsumu so bi wani a enkobi aka kire wura ye no na Doma hene se jaso gbomu no na wo de ohaw baba dabi benya safo bitu no foma yen nana ahobrase ne diemu ade na ode musuo no me ebre wo mai Doma ene na wo ndo mai Doma no na wo ndo borofo ana ade wotan titimu ene yaw anya biribere ebe se eboromai ebor kasa na bo no kwa munya ba ko chichemu political constitution ni Ghana constitution na mo nyina munya ebor house of chief ba munya ba ko mo ye foku awodo obi ni nkui eni se ba se 4 years or 5 years so ye to national house of chief e oboro na olusu a obede na sra ni de obrasim jodi musuo be fie no e fe musuo fo jodi musuo be fie no fe musuo fo na na mbese ma no betia o e se bibu be sra o fa champion mo de bre Ghana youth because ade we yakoso no say northern region upper east ni upper west
entankantokwa si Ghana afuntum Ghana penfo yedi obi ehye okochi ebo okono tribal war army commander IGP president munyina obi ayedi is asante form pe omo hosem Ghana for hey Ghana for hey ejana so bola na se eche omo penfo yedi otu fo man ho so a no ka we de ba ko cha asante me buju this asante me o ma ye bi pe o ko ko me be pe na enne asante penka bomu asante pa asundwe asante pe odo asante pe dodo na odo wo nso but mo bi anya hwe ye they have to confia the man more are about to happen all bloggers mo ntwe mo fi na do ma hero mo person broadcasting in some man trend no mo hwe ye na musuo ese wiem me da obi ase e ma ko da se di mo abuwa konkontiba ibe nyina ye kese na madan ya bunjidani oka weti minimto awuzaza mutenza muno ezamre edin youth na ani abre youth na mo broma mu no sebo masore omani abre pa ntese obi advice na ho youth for na asase advice o mo se santoko hunu no mo kuma na ndo ma heno mo nko bio because omu nyina ye baako yiyim ebono wasante ye baako tidie nti na entokwa ye di ye ho atam o social media so na baako hene baako penti ne selfishness ya wo penti ye di ye ho atam saa ene ye bra ne kan se bloggers na mudi na ndo ma hene chin se ne ye tu Kofi Adoma no se bi ne ma hwe betomo na mudi ko ye be wese ache Kofi Adoma de no enti abusia edini ye so TVGH unya subscribe channel subscribe no like no wa share ma hoforo so nya bia de ahwe ensem ne betwo ensem bebre na onom ye de brem saa tim ko so no subscribe mo nyire mo ho mo subscribe no mo moai ate ni nya ahoden ni energy nfa stories ne mrem mo edini ye kwaku Alaska ba ko pe abusia medi mosia da se ne e beto so amamo piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.